Ebusia. Hey. Ere sede. Hey. Obi asa me no di adase enche kra. Ena ye na se tutu abebi wo to kokko so pem so ye boni dia ne abo emu ase ye boni dia ne awo so ho asante akade ne se kutu se bam na se tutu organizer hold fe na best entertainment of the year ene ye de ma Kofi Kinaata na efe na akono maka to asante ye omayo asante bai na asante chese bai white re asante ne ma na hihye mu no onua se wonsua dia na se wonwena wontimi nya hwe eti woda sori no ne tira ho se me wo wura bi e friend na se tutuwa bebio wote kokko so kotoko hene opem so wote kare nwoma so de kosu no boka se egu na se tutwe na ni ana awose egu ya no me wona na we wo hode a na se me hire me nyankopon bo soro wi a awose me hire papa we so ka ho because o ma ya henia ye fe o ma henia ni monyama bam o hena wanya traba o hena wanya yiyimu o hena wono discrimination nya ne de wonim se we wonim se we wonim se we yempo hene we ne pe hwan wa hena wonna nwene ne manko aho wa hena wona de Ghana man nyina wa dwire wom ho na wati asese me Ghana ni eti me pempuntwa ye nyina wo se de kwa Ghana because me ma wo Ghana ha sei me yire wo Ghana ha sei etu ka na se de to asem bi wa kan wo se me de me ti ye me nyo ba papa ena me ti se ye ba papa bi abetoma koma so wati ase na se tutu abebi onunum etu ta sori na hu se wo konhyira bi a wo hyira ba de obo sori nya asase a wo hyira na se tutu abebi o because wama Ghana hinya ya kono wama Ghana numonyam abamu etu obi ne ti no so ye santini a na nya bibia so mo hwahwo mo sa o na nya mo so mo yam sa santefo dwom dabi papa na ya hwahwo se ye wura ne na se tutu abebi o ana ye hwahwo se wo ni patitiru bi ni panimpi bi ni pebi etimite ne gebosia ni pebi ode ne nanu ka asem a eyeje wo bibi bia mu ahensemo sikamo ebosia bomo empuntu o enkosu o no chese ye de ne bibia yeye wa ye sabe no ho faso bebre eti yakoto na ne ye boso no yakoto na ne ye sore ne yakoto na ne ye sore na ase tutu abebi eti no so wote bia bi na wo so wo de wonnim se ye wo hene wo Ghana ha na wo ngasa na wo ko na wo ngasa na wo tutu so ye ba ye ba Kinaata wa Fante ni o I don't know being casa can answer to 12 baby. What's a course on a copacas as Fante for bebre and I am to form me entertainers. I don't know only a man entertainment of the year. Best entertainer of the year. Against ya. When your discrimination. What do be a then Kinaata as a share. What the mammy no maybe now was me. But that's sorry, no more anymore. Just say, my bohome. Bekwada me hwani mu a na mabɔ me ase manya mfie miensa bia ka me mfie ho ase enhyira muro so enhyira kutu kan bi akye me bi sei because santemawura ye ntia ne kwa asantemawura ye ntia ne kwa hwe midi ne mmete a na pese ekyie na se tutu omunya kwanya ye ntia ne kwa eti me de sa wori na se tutu de ma me no hwe eso che Grammy eso che bibia na waka se bi ma na ye me de pa wo se best life de wajibi best song wajibi best writer de wajibi radio best entertainer from na se tutu abebi odo obi ani bi pacho yo no kwa ti mo mani mi no Mummani no, Mama Kinaata was what the women know. But such a good na say to swab a beau no quano, a double of blessing what I say. You go good Kinaata and send me and say, you're going to be Busano, a fun answer to so what a man and check her near bar, Yabitumabas and a Kofi, 9th May. Yeah, you had an award from Otumfor. Yes, sir. Hey. Youth in Entertainment Award. And our ears did not rest. We are still not resting. Oh. We are still not. Means the work for me. It's the work. That word. Onye enyebi atasa. Like onye award we could ma wodi. Mmiamo award ba mo VGM enyebi wo ho. Alright. Enyebi wo Grammys. Atasa until a special one for me. See, okay, a high life song of the year it will be okay. And I'm a cancel, sure. The most popular song it will be, and I'm a cancel. Reggae dance also it will be. Our award didn't be, and I'm a cancel. Say Otumfor award it will be.
Obi anyi bi. I'm in a comfortable lead. So it was a plaque, eh? Yeah, awesome. I was in your awesome. Maybe me this some sorry people me who na ma. But you are Fante. Yeah, that's I know okay. Oh, where you want to come no come for the man DB more cross the border. That's no one so many one kaja was no. Man some show left and right mood had it as some time coming here. Yeah, you know one of Baja word pad DB Amira 2 so be the who be with the senior doctor lawyer judge them Kofi or booming them walking majestically. Allah. Even you so hang Kajima order. And the cheese na sorry na. Ese Fante fodo no. Anwura fodo no. Kusase fodo no. Enya santefo na kan ho se account se o mu da we ya santefo enko na do na se tutu abebi o. Hye wo bia don. Ne ntina wo si kumasa no nya ranga junction. Wanya hwa junction, wanya Fante hwan Afante New Town, den eye traba foforo eno mo kuro no chekere ye. Eno na kire se papa we ni penso no, wo de nimdie eni nyansa na chekere ni kuro. Wo ye uncomputable eno wo ye unbreakable. It is a wood of ho, na was a wood dear, Ubertufo is when him Debbie Rada, na bedi na set to a baby watem. Papa and near papa was yano, the dear one yellow the wound. Now those are never can say who be a was so. At the one cassa was so. Shamma papa will no qua, what him when I'm for, or no qua, where my hair is shana see. Shabram pa shana see. She him for the minutes in my channel was here. Papa wet nas when and now want any peg. Ketwani mo ketwani it is so ye bibi no opeja obi say ye na nipa na ni agye Kinaata ni agye fiti time na say tutu ekobo ni di ka say enwum bi da na kuma so obi nya waye efiri ho no Kinaata say nya an pacho o ya Asante Prince pacho eni wakwa na hanga helechi bo oba na we helechi ena na Kinaata ba was mi de mi yesi ena was na obinya kwan kwade na say tutu no beso din so when ya crank what the nurse said to a baby on the best of the days. I don't know, I know as a share. I am who wapa. No be a Grammy. Nurse said to a word at a Grammy because Papa no a king of Ghana. The did and an award and what the man on the son and so by white and a move spande. It's one on a little her word and say, then I had a little her word and the was when I said to a word Hanty and I nominated my word to be a man pebby. Then it's no holiday was yes, this is a word, this is the word that I'm looking for. What I say, and when Kinaata so no na ne agye fiti time a na say tutu boni din a o san man award no oda wona wa prince ba ko pe eto omunya no mu ndwene ho omunya no o ma ta say ona dan ho omunya no no de do be yen media no so bia wonye because enye easy enye better so obenya kwanya de a che na say tutu na kan be se wasa ma award ase hire wo de nsa sa ato so eye hire do che Grammy e ba sa na hire no e ba bebre and na Kinaata ko interview la wode ebusa na wode tudwa so na Asante hene de wonde obtare so anu wasole it is a hu say yeto ye hwehwe na say tutu na wo say hawa be se nya Asante fo nkwa na do no abono fo do no Fante fo do no ewe fo do no dagate fo do no obia do na say tutu abibiu because na hini akono na hini efe na hini wo ma achase nkabomu no odo ene asumdie de achekere ne man and na say tutu pia ayahwe ana nya bibi ahwe ayade ahwe yeboni sese hey uhu sakodi ekopie mo kuma so okoye raporek wo ho uhu agininsem no watena nkran okoye na agininsem se Asante yomayo Asante yodo Asante nkabomu Asante yasundue Asante woni yiyimu na Asante ni se we ono do bia to value bia to bi baba gura Asante mu bia na ye je ne pia obi baba sha Asante mu bia na ye je ne sen obi baba gura Asante mu bia no ye toto na sekora ye je ne mu asoro mu nya ye ne ye eti na se tutu de wota na wo wade
wode na wode asem wayɛ sɛ you know wo bibi ni ho a wayɛ sɛ zonko nsuo no woku na no ahia wɛ sɛ yɛ no a yes na sɛ tutu ne personal no wotimi ne nya hwee wotimi ne nkɔ hwee wotimi nkyira ne hwee asante madro ne yɛ woma no ano wodene eti na me sɛ yɛ da nyane ne yɛ ne tise ne hu sɛ na sɛ tutu ababio yɛ hu sɛ yɛ wɔ henempɔn bi te saa wo ho ne wotimi tena asɛm so ma asɛm timi sizi ntokɔ timi yire ma wotimi ka yɛ kwagye bosia ma na sɛ tutu na no tuma yɛ da ne ho ahwahwa yo ne ni agye ho sɛ wɔ henempɔn bi te sɛ ne kyɛ sɛ ayi yɛ nifa yɛ ne ka bibi yɛ sɛ yɛ nkɔ soɔ no wɔ na hemfie bibi yɛ sɛ yɛ ne da no fam na sɛ na sɛ tutu ababio eti wonti asɛ no akɔ akɔhye po bese dem bɛyɛ ne nyinaa no ɛyɛ plan no kwa sika dwanti ɛna na asɛ tutu wo sika kyɛn wɔ bia eti wo sika nso no sika dwanti nyakopɔ ahyira no sika dwa ahyira na ma ne hemfo nyinaa aka wɔ mu nyinaa eti asante ne deɛ ɛyɛ sɛ kutu sɛ bam ayɛ to this tv ɛna nda no wɔhyɛ ma no subscribe video no wo ya no hyɛ ma mansa nyinaa hwɛ bi wo ya comment section no akyɛ wadwa so bi ne abotire kwan so maka kyerɛ sɛ ha yɛsua bɛkɔsɛm kana mamre chieftains ne ahemfo ne amayɛma mu nkɔmmɔ ɛne di ne ha se adeɛ fa ahensɛm ho adeɛ fa ahemfo nkɔmmɔ ho ɛno ne tena se na ahemma mu ka akyire yɛde wo nkɔmmɔ ne nyinaa nya bi de atu ekotodwum nya bi de aka akyire nkyirima no ɛti subscribe yɛ na wahyɛ wo ya no akyerɛ kwa adwen meka kyerɛ sɛ lady yi ne sɛ buti gu so o sales no ekɔ so den o wa salibotwe sweet junction ho a before so bedo binim samboard no o ho baga ya afia kwa apra beto ye wo patale papa kwa sorry wo patale de ko western refreshment engagement party said their birthday photo shoot suit papa dia bo lady in the boutique ne niema efe na ye papa esoso ne niema me so hu se hye wo hu se bi hye onua bi o hu se bi hye onua na timi so no so ye guy o ko lady in the boutique no ye dey okokotoye follow lady in the boutique ewo social media platform ni nyina anasa wankasa wo de kwai ana me pese wankasa wo for personal akasa na hema na kasa memra na wo discount na if no hu okotu ani so entale papa etwagu ewo lady in the boutique suit ya suit bag ya bag jewelry sa jewelry perfume perfume dia fe dia kono enkwa na wo lady in the boutique bowra ho na kwato de na Christmas wa so do komu o birthday mu o party abekomu wonnam sonko e de hia papa bi bro fo nyama brohima amayimam fefe amayimam ka kire amayimam ba kire men mo bia ne ho ka kire papa bi asante ma de hye naneme bro hafo de hye nanem aduane ne de hye naneme etina me ya mese mani edre gidigidi ya sa bo se wo yokode a na se wo mogya no ano dene asante ma na gina me mu etime hu edene papa ahensam hu kotekade me na me bona no pa na me bona wia na me bona numre etu wo hwe me da bia da nyame onhyiraw e wo de hye papa bi amaje wakode na amaje wakode ya me toso mensa menu be hye da bia e wo 2 days tv so subscribe na wahye